Yen free hodom na afa yen consent foforo mu ayekwa akopiem obono mantem no emu na NDC amonyoko ne fan ye wo hodom no wo mobo nwo eye mampanyina opanyina obo ni din se wo koka abato okobisa no ho Dr. Peter Apiahene wo chemu a opanyina ye ne watenatena radio so ne bia ahodo bi akasa ma MPP amonyoko kire se wo amonyoko de ho adon nti okoka abato okomisa kuo no ho a anyi Abraham Mpanyine ebo Dr. Peter Apiahene edin sesesei oni abato komisa ene kwakoye adwuma no kamia ese bromantamu NDC amanyoko no wani enye ho ensemtwefo nhia ma woye wosunwane ena shasa kowu a ono ene ye communication officer wo bromantamu NDC amanyoko nim eritu dwase Dr. Peter Apiahene ya woyi no se wonko abato komisa no watena kasefidie pi eso a wokasa edema NPP amanyoko no a osanso wo dibre wo mantam no emu ne senti ya Mpanyine eyi ne de kamia enya dia ebeboa omeyi obeden no handi NDC document edi Apiahene se onye hu adwuma empo onkotempa with some of the evidence and information emma is in concord disqualify a member be say omit the criteria a obi di begina as member of parliament. The president should consider all this. Ye democracy ni free baby na abedru ha, but this appointment ye hu ni say a threat emma democracy na ya in 30 years no enwechi ototosre kodeo CDD ene eku ahodo a ekasa for meyika mamenka bia mamu se wonfa wano ento sansemi mu ebi say no crese council of state and advise the president and sana why appointment. I think say nanke so muma due diligence here den eye adwuma no mo appoint obi a o MPP nimpo a yenya suspicion bi say ne kasai muni ne yem chese or bias towards the NPP ntino oma NDC fair ansa no wobebo Dr. Peter Apiahene edin se wonko ka bedwafo eda abato komisa ho no na wotai ekọ kasafidi ahodo so